Wɔ Santase station. Abena Adepa. Kofi. Okay. Drivers ɛwɔ hɔ anɔpɛ yɛpɛ sɛ yɛnya from ɛnora ba fuel prices no wɔn san ɛkɔ soro biem no sɛn ɛna wɔn yɛ sales wɔn bɛtɔ sɛn a day na sɛn na wɔn bɛsi adjust fa ma wɔn fa yɛn go through na yɛhu deɛ ɛkɔ so. 87.9. Masom ɛwɔ Santase roundabout taxi station ɛwɔ ha eloodi kɔ Daaban, Sɔkɔban, Asokwa. Na saa abere yi deɛ, mewɔ papa bi wɔ ha nom a mepɛ sɛ me ne ne di nkɔmmɔ. Papa, wo deɛ, mo Akoma 87.9 FM, apɔm te sɛn? Nyame adom ni aba me ho na so ɛ. Bɔkɔ. Kaa no a wokyi no, ɛyɛ wankasa wo kaa? Ah, kaa na metwi no, ɛyɛ obi kaa na metwie. Okay, waware, wowɔ ma? Ah, maware, me wɔ manum. Okay, sɛ woba adwuma sɛnea anɔpɛ yi woaba hanom sei a, dako wotumi nya sika sɛn, na sɛn na nkyekyɛmu no ɛsi ɛfa kɔ? Ayo, me ni aba Akoma FM fo, meda mo ase na medi ka da Ghana man nyinaa ase ɛne mmaa so a wɔboa yɛ mmarima yɛtwi kaa nso, yɛda mo ase papapa. Adwomfoɔ mmaa no na ɛdi nka no deɛ ɛwɔ mu ne sɛ petrol no a yɛtɔ no da ɛka bi wɔ hɔ yɛsu 4 gallons a day, ebi yɛsu 5 gallons a day. Ɛsɛ woyɛsu 4 gallons a day a, na wode times 44 no a, wobɛhu sɛ ɛyɛ 16, ɛyɛ 1.6. Ɛdi 1.6 na wode wo sales na FM 87.9. Wɔ sika no ansa na wanya deɛ wobɛdie na Kofi mu amada wo mama mo yɛ adwuma a yɛyɛ nipa to sika yɛ wobɛpɔn ne sika no kyɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wowɔ kaprɛ koraa yɛ dɛn wode tu bɔtom. Enti deɛ yɛka no sɛ deɛ ɛni ayɛ kɔkɔɔ paa, ɛyɛ sɛ aban sɛ tax bi da so ɛna sɛ ɛma yɛn ho kyerɛ yɛn a, ɔma mɔtena na ɔmo ane sika sɛdeɛ na ɔma no sika nyɛ efisɛ dama ni wobɛpɔn na bɛkɔ paa ne sika bi anu fie no na sɛ ɛyɛ paa sɛ wokɔka kyerɛ wo yere koraa na ɛyɛ awerɛho sɛ ɔbaa no koraa bɛka sɛ biribi a adraafoɔ deɛ mopɛ ma anaasɛ biribi ɛte saa. Nanso so ɛnte saa sɛ wohwɛ sɛ deɛ nɔɔma no si kɔ no a, aban no mɔmmɔdena sɛ tax bi na ɛda so a, ɔbɛte afiri so efisɛ GPRT foɔ no ɔmo mmoa yɛn so price ne ba ɛsɛ ɔmo kɔ ɔmo ba na ɔmo bɛboa yɛn na ɛyɛ tum na ɔmo ti daabi, percentage wei wei wei, ɛmo ntwɛn demonstration. Ɔmo ti daabi, ɔmo ti so deɛ ɔmo ɛnka wɔ ɔmo sɛ ɔmo no ɛba ɔmo akɔgye kaa kɛseɛ kɛseɛ na ɔmo dɛm yɛ book booking fee na ɔmo akyɛ na ɔmo ayɛ deɛ na ɔmo adi ɔmo nwene yɛn da afɔ sɛ ɛbɛhwɛ yɛn yere ne yɛn mma a ebi ni hɔ yɛsɛ kaa yɛ kan ɛno na yɛde hwɛ yɛn mma. 87.9. Ɛne na ɛti GPRT fo, ɔmo mmoa yɛn, ɔmo mmoa yɛ korakorakora. Sɛ ɔmo de ɔmo ntwi kaa ne bie ne nti no Me nua, yɛde yɛ ka ma na aban ma sɛ ma okay, maame, misa wo sɛ moyɛ sales, woyɛ sales a day sɛn? 60 cedis a day. 60 Ghana cedi. 4 gallons a 4 gallons nso wopɛti a, ɛno nso ɛyɛ 1.6. 1.6. So wobɛpɔn ne bia sika nyina 2.4 sɛ 2.4 yi na akɔ ne sɛ woma nkɔla yi bi kɔ ayi a sukuu a, sɛ na bɛka ade bɛbɔ akɔnhoma. Nti Wɔfa. Average sika a mefa no sɛ wotwi car no from anɔpa kɔsi anwummerɛ a wotumi nya yɛ about 2.4, ɛnyɛ saa? Ayɛ saa na mate petrol no 1.6 afiri. Na wate petrol 1.6 na na mate 6 cedis afiri mu. Na JB yɛ calculation nti 2.6, 2.4 na 2.6. Ne sɛ wote 6 cedi firi mu na wote 1.6 firi mu na wote 1.2 no a, 87.9. one sɛm aka. Ɛyɛ kɔkɔɔ pa wɔn bɛtena kaa no mu so a na wɔn di atɛm. Aban ne deɛ wɔn agya no ato hɔ no kyɛ sɛ ɛyɛ deɛ wɔn di atɛm te sɛ wɔn yɛ kɔ edi 20 car na yɛ 80 cedis. Sɛ awo mu na yɛ 1.5. Kofi, ma menkɔ ɔfoforɔ nso nkyɛn. Okay. Papa, papa, mmoakyen, wo da mu ɛwɔ Akoma 87.9 FM. Asɛm. Awurade adom o, maame. Sɛ woba adwuma anɔpa sɛ ba bɛyɛ adwuma a, ayɛ sika dodoɔ sɛn na wonya? Ah, maame, meda ase. Ha sisi deɛ, ɔman no deɛ, sɛdeɛ ɛsi kwan deɛ, mu ayɛ den paa. Yɛn mpanimfoɔ na ɔmo di anim na ɔmo mmoa yɛn. Eti sɛ anɔpa woba na woba abɛyɛ adwuma a, sika dodoɔ sɛn na wotumi nya ne da kɔ? Ah, sika deɛ manya bɛyɛ 2 million. Waware? Daabi. Wowɔ ba? Daabi. Na woyɛ sales ma obi anaasɛ ne nyinaa ba wo bɔtɔ? Ah, sales deɛ, meyɛ sales ma obi na menya. Petrol dodoɔ sɛn na da ko no wotɔ no? FM 87.9. Ah, sales deɛ, metumi nya bi a 2 million no, 120 yɛ petrol na ma te kɛ wura deɛ ɛso 60 cedi na kyerɛ sɛ 20 cedis deɛ ɛbɛka no, ɛno ara nso a mekɔ a na agya mede ama oledi na ɔno nso de apɛ biribi ɛde ayɛ yi. Na obi a waware se ne ho kyerɛ no, wo a wonni ba a wo nsa nso nwareeɛ no, sɛn na saa deɛ yɛsi ha wo fa? Ah, maame, ɛha me paa. Sisi a mɛdu me mpɛ no bi so mpɛ sɛ meware nso baa deɛ ɔman yi kɔ yi, wobɛden aware ɔsɛ yɛto yɛbo ase ne yɛhwɛ deɛ Nyankopɔn bɛyɛ nipa sɛ Nyankopɔn kwan yɛni da no so yɛni nda fam. Wontumi ntu susu mpo? Yɛntumi ntu susu ayɛ sɛ adeɛ nka petrol ne ba fam kakra a nka wonya bi ma ka wura a. Na nka agya wɔnyɛ bi saa ma maame no wɔn ti deɛ bɛka na nka de ato nsu. Nti sɛ yɛnyɛ bi nto susu. Nti sɛ Nyankopɔn nko ara na yɛdan no. Yɛne nna yɛn nna obiara ka Nyankopɔn. Na mbɛhwɛ wo. Ma me mmra me papa yi hɔ kyɛw. Ɛm, paapa, wo da mu wɔ akoma. Na dako sɛ woba ɛɛ aha sɛ woba abɛyɛ adwuma a, sika dodoɔ sɛn na wotumi nya? Akoma FM 87.9. Mempɔtable. Bɔ yɛtumi sɔre ahomakye bɛyɛ sɛ tere ne aba a, wobɛtumi atena ha gye sɛ bɔ six ansa na woanya load de akɔ. Na load no koraa a wobɛnya de akɔ no, woba nso wodeɛ no sika na ɛde ba. Na yɛhwɛ yɛn petrol no a yɛtɔ no ɛne Wow, too bad the line dropped. Yɛnya mmerɛ no afei yɛn return back to Adepa. But video a wohwɛ yi ɛyɛ the various stations. Wei yɛ hefa? Wei yɛ Santase runabout. Oh, okay, Santase runabout. Oh, okay. Atiefoɔ, this is Kumasi and Santase station hɔ ni ana runabout ni. Runabout hɔnom deɛ na saa station baabi a adepa wɔ no. Aha, Dakodwom. Dakodwom ɛkwan no so hɔ no. Wow. Ɛyɛ serious but is it pressure no wɔ soro? Pressure no wɔ soro. Sisi a saa petrol na wɔtɔ no 160. Akoma FM 87.9. Okay, maame nkɔ back to Adepa. Adepa. Yeah, line, line no uh, drop in. Now ɔmo kyerɛkyerɛ mu the the ɔmo go through my my nti ɔmo. Nti me papa yi wɔ ha papa yɛn ni nkɔmɔ. Ɛɛ meka sɛ the way a sɛ yɛ petrol no si boɔ no si kɔ no ɛnyɛ ho adwuma no na yɛn yɛyɛ no. Na Gibraltarfoɔ no mmoa yɛn ne drivers no. Mesɛ petrol no boɔ no baeɛ no, fare no a wɔsɛ nka yɛgyeɛ no, ɛnyɛ saa na wɔde maa yɛn. Enti ama yɛyɛ adwuma a yɛde nyinaa tɔ petrol. Passengerfoɔ no nso bɛfo kaa, wɔn nim sɛ yɛne drivers no nyinaa som mɔɔ. Enti wɔn yɛ a na wɔn kasa tiatia yɛne drivers no. Enti yɛsɛ na mo adwuma no a yɛyɛ no, wosɔre anɔpa koraa na wobɛ adwuma koraa na wabɛma bu sɛ woyɛ adwuma. Mesɛ adwuma no a wobɛyɛ no wobɛyɛ ama petrol. Yɛn nso nipa bi a wosɔre a wokɔyɛ adwuma a, wokɔyɛ adwuma sɛdeɛ wobɛnya biribi aba fie abɛhwɛ nkoraa. ne wo yere ne abusua, na wobɛkɔ bɛba na wonnya hwee deɛ a, mfasoɔ Papa ma me nsa mmerɛ mu wo so munya 200 cedis a day na Akoma wate FM petrol mu a ɛwɔ 1.5 87.9. ansa na wayɛ sales sika sɛn ɛna wode hyɛ fie. Sɛ a meka sɛ adwuma no a yɛba no deɛ ɛnyɛ ho sika na yɛde hwɛ fie. Because nipa no sɛ wo no wonni mmoa bi kakra wɔ fie a ebi a wowɔ nda so bɛtumi ahwɛ fie na ade w'ani so adwuma wei no so a baabi a wobɛkɔ fie no yere ne wobɛko. Ana yɛ mmaa no yɛware wɔn no nso no Nyankopɔn ana ayi saa mmaa no ama yɛ sɛ wɔn te asɛm ase ɛna wɔn hu adwuma no a yɛyɛ no the way a ɛsi kɔ no nti no wɔn mfa pressure ma yɛn drivers no mmarima no nti ma ɛboa yɛ kakra. Wɔn nti yɛka sɛ yɛde hwɛ adwuma wei nko adeɛ a ɛna kɛdɛ bia yɛne mo ne yɛbɛko ɛwɔ saa ɛɛ adwuma a yɛyɛ no ho. Ɛnam saa nti ne sɛ mmoa yɛ mmoa yɛ nti gyiba tu fɔ no. Okay. Yes, Adepa. Ɛno no yɛ adriverfoɔ a wɔwɔ Santase runabout. Okay. Wɔn ano bi sɛm ɛna woteeɛ ɛwɔ hanom no. Good. Mɛda wase. Atiefoɔ wokɔ Facebook page a Azeman on Facebook page ɔse upstate Ghana now hardship no ɛyɛ too much. Teacher Kudwo Tɛpɛ nyina susu mpakyɛ wokɔ a agya yɛ a ɔyɛ boa share video no na wa like page no wodu a na wo nso wa share wa like na de comment ɛde atoɔ na wayɛ part of the discussion. Woba a na wahyɛ na wayɛ part of the discussion na yɛkɔ yɛn anim on all the issues. The video a wohwɛ yi ɛyɛ the various taxi ranks a anɔpa yi yɛde update ɛma wɔ and all the concerns ahodoɔ a ɛfiri hɔ ɛde ɛreba. Nti wowɔ Facebook page a no one sɛ Akoma 87.9 FM wobɛtumi ahwɛ live nea ɛkɔ so. Saa nso na Aduanaba Kofi Asante Anim page wobɛtumi nso ahyɛ. But JB, Yes. Na o o ma yɛn Yes. analysis ɛwɔ nea yɛ nya but Of any course. other need ɛma Wobɛkae a ɛnora nana yɛdi yɛ 4 years anniversary. 4 years ne yɛ time a Dr. Bawumia ka sɛ Akoma ɔkye cedi no FM na ɔde akɔ akɔto dam no. 87.9. Ɛnora 16th March 2017. 16th March, March 2017 2017 was Ɛna anniversary a Dr. Bawumia ɛkye cedi no. Ɔkye cedi no de kɔkɔto ɛde kɔ safoa no kɔma IGP. I see. A IGP ntumi ahu so hwɛ. I see. That was ɛwɔ Accra International Conference Center. Send the flyer no ne yɛn hwɛ that flyer. George Mafo ɔse from Ɛsɔkyere kurom ɔse Ghana is hot now. Ma yɛn kɔ Obolo hɔ. Hello Obolo. Okobi. Mpɔtamu bɛn na wowɔ na nɔpɛ yi ma yɛnya deɛ ɛkɔ soɔ hɔ. Okay, meda ase. Sisi a me ne wo kasa yi deɛ, mewɔ Anraga Junction. Wohu sɛ Anraga Junction, woduru hɔnom na te sɛ deɛ wode w'ani kyerɛm aforo aba abɛkɔ mu no a, eh, junction hɔ na on your right, ebi akɛseɛ na esi ɛyɛ Anraga Junction na aseɛ wohu sɛ taxi rank bi ɛwɔ hɔnom. Saa taxi rank no ɛhɔnom na megyina saa bere yi a ɛpɛ sɛ yɛne adriverfoɔ no ɛdi nkɔmmɔ na yɛhwɛ eh, ɛfiti berɛ a yɛtoo petrol mu yɛnnora aba abɛsi sɛ ɔmo dwumadie te sɛn. Afe yi mu nyinaa nso, fiti sɛ yɛtotoo petrol mu ne adeɛ yi, sɛn na wɔn dwumadi a wɔredi no si teɛ? Ɛboa wɔn na da ko nso wɔtɔ petrol dodoɔ sɛn ana wɔde di wɔn dwuma? But me ma me kasa ho afii no, Kofi, eh, ma me ne driverfoɔ no bi nni nkɔmmɔ na yɛnhwɛ wɔn concern ɛfa petrol a yɛatoto mu sisi ɛhɔ. Eh, ɔpanyin bi mu wakɔ aba ɛde ba Akoma 87.9 FM. Ah, megye wo so. Ne deɛ ahoɔden mu bɔkɔ deɛ. Onyankopɔn adom biribiara bɔkɔɔ. Wo startee sɛ wotwi car no wohwɛ a mfie sei nie ɛwɔ ɛyɛ baabi a yɛgyina saa bere yɛ? Ah, me start twi car ha sei bɛyɛ 4 to 5 years ni. Si, but boa me kakra, ɛfiti sɛ yɛtoto petrol mu ɛfiti bosome afe asaseɛ ɛba bɛsi ɛnora koraa yɛasa ato petrol mu ɛnɛ atake effect no, wosɔde ɛna anɔpa yi wotɔɔ petrol dodoɔ sɛe ansa na wokɔ adwuma ase? Ɔmfa yɛn sɛ petrol no sisi ankasa deɛ, wobɛka sɛ ɔtɔ petrol ayɛ adwuma, ɛsɛ ɔtɔ bɛyɛ 150 ɛna ɔde ayɛ adwuma. Okay, but 150 cedis no, how many gallons ana ɛtumi make it that 150 cedis no? 150 cedis no ɛnnu 4 gallons o. Sɛ woka sɛ wode yɛ adwuma pa ahwɛ a, wobɛpɔn no wonya sɛ sika no koraa. Akoma FM. Boa me kakra na yɛnhwɛ saa ɛyɛ 4 gallons no a wosi nnuru no, wotumi de yɛ adwuma si na wopɔn time bɛyi kaa seɛ so time bɛyi? Oh, me deɛ, me start adwuma 5 o'clock na ma pɔn 6:30. Ahomakye 5 na wapɔn anumere 6. Okay, meda ase. Saa no wowie a, wotumi nya sika sɛ wonya na ebe 4 gallons no ɛma wo mfasoɔ sɛn? Wotete deɛ wo sales a woyɛ efiri mu a, wonya sɛ ɛne firi mu? Adwuma yi deɛ, sɛ sɛdeɛ ɛsi ayɛ no deɛ, sɛ wo petrol no wokɔ ha ne ha baeɛ a na petrol no asa, nti sɛ woka sɛ wotete afiri mu a, 200 cedis koraa wopɔn a wonya. Wonya o, wobɛnya sika bɛyɛ 160, 170, nti wobɛhwɛ so na petrol no Akoma FM. Akoma FM. Akoma FM na mɛboɔ no ɛkɔ so 87.9. ɛtete koraa, nti 200 cedis no sɛ woanya a, wonya bi mu akɔhoma ofie ne woanya kaa wura so ɛde akɔ akoma no nsɛm biara wobɛpɔn biara no na ɛka da w'anim. Okay, meda ase, Kofi. Wei yɛ driver ni bi a ɔno nso kyerɛ ne de na ɔbɛn maame hwɛ yɛwɔ Anraga Junction ha sisi yi wosa titi kaa yi ɛnɛ petrol dodoɔ sɛ na watɔ na ɛnora nso na ɛte sɛ yi? Ɛnɛ petrol amatɔ metɔ 1.5, ɛna ɛnora nso metɔ 1.5. Na saa 1.5 no wode yɛ adwuma a sɛi na wobɛnya na wotie nso so woyɛ sɛi? Na ɛne ewi so asra ne kaa ɛnom petrol kakra. Akoma FM. Wonya 1.5 no a, akyɛ wanya one one 1.4, 1.5 na aka because wokɔtɔ petrol litre 11 cedis, wo nso wode mframa na nam nipa ne mfo kaa no, woyɛ dɛ na woanya sika de ayɛ dɛ ato petrol kaa. Nti wohu ne sɛ ɛba no petrol nsɛm a mo driverfoɔ adesaase ahyɛseɛ na mowɔ vim ɛsɛ petrol ɛboɔ ɛbɛba fam ama aban no atumi aboa mo ɛwɔ mo dwumadi a modie ho anaa? Deɛ deɛ enim ne sɛ ne yɛ wɔ gyidie wɔ aban no mu papapa. Akoma FM. Drivers na sɛdeɛ ɛkɔ yi deɛ, pata aban no wɔnhwɛ biribi kakra ma yɛn because yɛwɔ yere wɔ mma ahwɛ wɔ mu ne ti a mehwɛ me mma sukuu na sɛ mebɛyɛ dɛ mebɛtɔ petrol yɛ adwuma no ma ɛnyɛ bi anko a, pata wo wobɛdwen sɛ meyere kɔ adeɛ asɛ na ɔbɛka so. Okay, ɔbɛyi ma mehwɛ o, petrol a yɛtutu mi, aban no adi mu hwɛ mo anaa? Aban no adi hwammɔ na mɛka sɛ yɛn mpanyinfoɔ so ka ho because yɛwɔ Ghana ha yi, sɛ obi di ekuo bi anim na sɛ asisie bi bɛma aban no nsisi wɔn, wɔn yɛ demonstration ɛde ti aban no. Akoma FM. Akoma Bɛyɛ FM mpanyinfoɔ no wɔn ka hwee ɛno asɛ wɔn 87.9. sisi yɛn saa. Hwɛ petrol yi a yɛ maa yɛ kɛ yɛto mu nansen, yɛnya yɛnya to pɛ lɔri pay mu pɛ ata one week, 2 weeks ne yɛasen ato petrol no wie ne yɛagye nea wɔn de maa yɛ na wɔn asa agye afi yɛn nsam, nti yɛhwɛ ayere ne mmaa yɛnya ana asɛ ɔman no asɛ adrabafo asɛ yɛayɛ nkwasiafo wɔ ɔman no mu so ɔho yɛsɛ wɔyere wɔ ma na sɛ ɔto petrol no ama 50 pesewas, 2 weeks time na wasen ato petrol na wagye 50 pesewas na afi me nsam. Sisi a ebi a petrol yɛ duro yi o. Me me kaa wei koraa yɛ ma tete koraa ne petrol no mu wɔ fam. Gye ma ma ntɔ koraa mɛtɔ bɛyɛ sɛ ɛɛ mɛtɔ bɛyɛ sɛ ɛɛ 1.2. Akoma FM. Adwuma sɛ na mɛyɛ a menya saa 1.2. Nti sɛ ɔpɔn na ɔte petrol ne sika a wote petrol deɛ aka sɛ ɔde kɔyi chop money. Na sɛ ofi sɛ kaa no yɛ obi dea na meka a, ɛde asɛm na ɛbɛsie. Kaa koraa bɛgye ne sika. So wɔn. Nti ɛsɛ yɛn mpanyinfoɔ nso ne abaa no kasa yie. Na wɔn sɛ biribiara wɔn sisi the same thing wɔn to insurance the same thing na ɛkɔ yɛɛ. Wɔn de firi four Akoma FM 600 anaasɛ 6 Ghana 87.9. cedi. Wɔn maa so a 4 million. Na mpanyinfoɔ te wɔn anka ho hwee. Sɛ egu so a yɛtua. Nti mi deɛ mi yɛ mpanyinfoɔ na mi bire mu wɔn sɛ sɔre GPRTU foɔ. Wɔn na ma de abafoɔ brɛ. So abaa no yɛ biribi tia yɛ sɛ yɛyɛ demonstration mpanyinfoɔ bɔ twɛ bɔ yi a na nkwa no agye so. Na mpanyinfoɔ Akoma no yɛ FM. ase a ɛsɛ abaa no bɛsisi yɛ nti abaa no na ɛyɛ mpanyinfoɔ na ama abaa no sisi yɛ. Sɛ hu ne sɛ sɛ aban no apagya mo agyina no ɔbɔ mo yam. Ɔbɔ yɛ yam yɛn mpanyinfoɔ so ntumi nkasa. Yɛsɛ yɛ demonstration ti abaa no wusa adeɛ a wɔyɛ no ɛnyɛ yɛn mpanyinfoɔ yɛ din yɛdim sɛ wɔn gye sika so wɔn yɛ deɛ yi. I see. Kofi, wɔyɛ driver ni bi nso adwenkyerɛ ɔpanyin ma mehwɛ wobɛtu bafo sɛ ɔmɛyɛ driver ni ɛwɔ Ghana ha. O saa bere paa deɛ, ho hia sɛ akwaraa biara bɛka sɛ ɔno bɛyɛ kaa adwuma bi, because sɛ kaa adwuma asɛe koraa. I see. But ma mehwɛ adeɛ ɛbo a mogyeɛ no a na mogye anaa sɛsi a yɛato mu yi mo saa de bi bɛka ho kakra? O sɛ yɛ ntiri ntɔ kaa sika mu saa ɛboa nansa ne Akoma yɛtumi ama FM. wɔn nso mu anansa wɔn asa awura bi. Akoma petrol FM ɛsɛ nti ama 87.9. adwuma nsasoɔ bi a nso wonyi kakra bi na wɔn asa de akɔtɔ petrol no ɔn kakra bi a abayi ɛna kaa yɛto mu ama nansa wɔn nsa ntum bio ɛna petrol kwan na ɛkɔ soro kwan sɛ na ɔtwe bi ɛkɔ soro na ɔtwe bi ɛkɔ soro ɔn. I see. Na sɛ yɛhyɛ Kofi deɛ driverfoɔ ka ehu ɔbɛyi mo dwumadi a mo die driver kaa mo kɛn metie nsɛm a mo kɛn anaa sɛ dabi a mo bɔ ka nso dabi a mo yɛ adwuma. Ebi yɛ kasa deɛ wɔka no, ebi sɛ petrol yɛtu mu a yɛtu mu 1 cedi, 1 cedi, 1 cedi. Sisi a wasa de wei asa aba bɛ bom bɛyɛ 5 cedi asa bɛ bom na woyɛ adwuma ɛ o o de yɛ dɛ sisi a petrol kɔ Akoma 4 FM. 50 wobɛda yɛ adwuma ebi adwuma na ade yɛ woyɛ adwuma wia na de sika no nyinaa sa ato fuel ebi kura nso wakasa kura mpo chop money kura bɛyi kura yɛ den ɛde adidi ɛdi ɔban no deɛ si de osi yɛ petrol sɛm no deɛ ano ɔden. Kofi, wei yɛ driverfoɔ bi ɔpanyin baako bi sɛ ɔno wanka bi a ɔmpene ɔpanyin ma yɛnhwɛ deɛ pɔte na te sɛ wano yɛ ɔmɛka mɛka wobɛ sɛ Akoma ɔka sisi FM yɛ. 87.9. Sɛ wo ne obi di agorɔ na da bia woyi wo nsa no yam pum pum, wohyɛ no aniberɛ. Aban no wɔhyɛ yɛ aniberɛ ɛne yɛ GPRTU foɔ mpanimfoɔ wɔn nso yɛ aniberɛ na da a yɛbɛgye yooyi no obie ne hɔ a driverfoɔ mbɛka bi yɛbɛsi Akoma FM. hwɛ mo na monhwɛ yie. Ghana mpanimfoɔ ne GPRTU foɔ mpanimfoɔ, adriverfoɔ a yɛdii paa ne yɛhwɛ mo yɛsɔre a bibie no ɛbɛn ne deɛ etu o deɛ o deɛ bɛbɛ anim amako because mu ku yɛ prɛko mu bɔ yɛ mu ku yɛ. Yɛ a mosɔre adeɛ pɔte paa na mobɛyɛ mobɛsi gya anaa montwi kaa kora bio? Obiara de ne kaa bɛsi hɔ ne yɛ sisi kwan sɛ yɛ ma obiara nyɛ adwuma, obi nni a obi nso nni, yɛn nyinaa yɛn ni bɛbere paa yɛbɛ. Wosusu sɛ obi didi gya mo anaa? Bebree bebree, ɔmo a mo yɛ abɛ adwuma ɔmo gye boso, ɔmo gye sɛn abɛ adwuma fɔ ɔmo gye boso. Mempɔtable. Ɔmo yɛ si yɛ yɛ adwuma a sɛn na mo de to petrol mu na sɛn na mo de ma yɛ mo sisi deɛ yɛ nya Akoma mo sɛ mo de FM. ma yɛ ni deɛ mo petrol mo de to so Akoma sɛn na mo de ma FM yɛ eti yɛn ni abiri pɔpɔ pɔpɔ ne yɛn ne mo kasa no. Aban mpanyinfoɔ hwɛ mesa yɛtu petrol wɔ ha o, petrol no etu no aban a odi kan baayɛ no otu yɛ no ɔno wɔyi 20% ne dea, mo nso a mo bɛɛ tie mo nso bɛyi 20%, mo aka sɛ 10% ne yɛ ɔman Ghana dea. Hwɛ adwene wei. Okay, meda ase. Wei Kofi ɛyɛ driverfoɔ a ɛwɔ Anloga Junction, ɔmo load ɛde kɔ Estate Junction, Airline, Airfly ne Buo kurom ɛne keka ɛka ho ana yɛte ɔmo ka na wei no ɛyɛ ani bere a ɔmo ani abere paa. Ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nkɔ so ntie Akoma 87.9 FM and of course wɔn nti ne yɛwɔ ha deɛ wɔn ha wɔn nam biara no yɛbɛkɔ so na yɛaka ama wɔn mpɔtam nso no wɔn ngye me mpɔtam baabi a wɔn wɔ biara wɔn fɔ yes. Wonim sɛ meduru ha sɛ kura no ɛduru anɔpa saa deɛ a fiti Anloga Junction ne toa mu aboabo ewurawura mu aso ase ne ne mpɔtam ɛba deɛ ɔmo nyinaa de dɛm Akoma FM 87.9 Mempɔtable. a wosɔ no ɛyɛ anano ɔden paa nti kɔ so ato gya no. Nyankopɔn nhyira wo. Meda ase, abusuafoɔ. Yɛn nua Obolo na mote ne nka no. Pakyɛ wokɔ Facebook page a na wode wo comment no ato hɔ na wahyɛ Jebi Facebook page messages kakra ɛwɔ hɔ quick one na Yes. yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya messages kakra aba. I see Bokrom Tupac, right? Ɔse sɛn? Bokrom Tupac se, in fact, uh, Ghana make hot paa and Dr. Bawumia uh, is the chairman of the economic management team. Alan Kyerematen will be president. Bokrom Tupac, sisi ade na nya astate. Na, na George, George Mafo nso so eh kasa ɔno deɛ firi from so ha ya. Ɔkye kurom ɔse Ghana is hot now. God mm. help us all. Teacher Kujo Tɛpɛyi na susu. Ɔse ɔno nso wɔ Ahafo ano eh, North. Na Tupac ɔnhyɛ video. Tupac hyɛ video no ma me. Tupac hyɛ. Uh, George Mafo nso wobɛhyɛ wo video. Yes. Uh, Teacher Kujo sɛ ɔso hyɛ. Okay. Na asɛm a Teacher Kujo ɛka ne sɛ even in major oil production nation fuel prices are not cheap. Sadly minority in Ghana uh, parliament are always attacking the government for no good reason. Ɛyɛ sɛ ne deɛ ɔde ka ne sɛ deɛ wokɔ US ne eh, aman ahodoɔ so ɔmo de ɔmo tu oil no koraa na still koraa ɔmo deɛ no Okay. ne boɔ ɛden. Nti ɛnyɛ adeɛ a Ghana nko ara ɛnyɛ adeɛ nti bi a ɛnwanwa yɛsusu biara nsu. yɛsusu Okay. kasa na aban no nyɛ hwee. Meda ase. Ma menkɔ ɛyɛ legend hɔ. Abusuafoɔ, baabi a wo a wotie yɛn, eh, videos ɛne yɛde brɛ wo. Na deɛ mehu yi deɛ, legend video yi, Akoma FM. ɛyɛ very serious. Car no, Na wei paa fu ɔboɔ na wosan di traffic wei mu a. Eh, legend. Kofi. Na ɛnfa na wonam yi a kaa abɔ apɛ so sɛ yɛ apc. Kofi Adaroma, eh, ma yɛnkyɛ atiefoɔ na baabi a megyina meka sɛ deɛ mewɔ Sɔkɔban na nanso mmienu ne ɛbɛyɛ adwuma ɛwɔ ha sei na yɛyɛ adwene sɛ yɛbɛbɔ hanom ama ha ate kɔpem sɛ mpanimfoɔ bɛtie yɛ asɛm a yɛka na wɔn aboa ama drivers nso wɔn ho aha wɔn no ɛno ara na ɛgu so yɛbɛyɛ nti sesei no Deɛ atiefoɔ hwɛ wɔ yɛn Facebook page so wɔ Akoma 87.9 FM so no yɛ traffic situation a saa bere deɛ ɛresie wɔ Sɔkɔban. Ɛyɛ bɛyɛ sɛ half ɛyɛ kilometer road. Ɛsiane sɛ ɔma yɛ kwan no aba abɛsi Sɔkɔban baabi a wɔfrɛ sɛ ɛyɛ drug store ɛkɔpem ɛyɛ Ampayo Kotia ɛna ɛkwan no wɔn ayɛ a mfimfini no deɛ atumi aka hɔ nom a traffic day in day out ɛno nso atumi abɔ mmɔden a aba. Na Kofi, adeɛ baako a ɛyɛ na ɛɛya ne sɛ obi dware anɔpa afiri baabi te sɛ bi a Mpaame na ɔka sɛ bi a ɔrekɔ Kejetia a, anka ɔtua less than 3 cedis. Nanso ɛnam sɛ ɛkwan no nyɛ na traffic ɛwɔ hɔ na ɛduru baabi a drivers wɔn petrol ne wɔn diesel ɛtumi we wɔn nti no, sɛ wopɛ sɛ wobɛpie mu wɔ Kejetia adeɛ a, wobɛtumi afo kaa bɛyɛ sɛ mprɛnsa anaasɛ bi a kaa nnan ansa na ebi a woaduru Kejetia a woaduru hɔ. Drivers no di nkan yi lodwi firi Ampaame bɛsi Sɔkɔban. Wɔbɛgye wo bɛsɛ one cedi 50 pesewas na wɔafiri Sɔkɔban ha nso apue mu wɔ ɛyɛ Atenga Junction. Ɛno nso saa berɛ a yɛato petrol mu no wɔde gye 2 cedis 50 pesewas. Ansa na from Atenga Junction to Kejetia nso no ɛno nso wɔagye 2 cedis 50 pesewas. Enti wobɛfiri Ampaame aba abɛpue mu wɔ Kejetia deɛ na watwam bɛsɛ 6 cedis ɛyɛ 60 pesewas ɛkɔ bɛsɛ 7 cedis. Enti ɔmanfoɔ no, ɛyɛ adeɛ a ɛbrɛ a wɔbrɛ no. Ɛdeɛ nyinaa no, Kofi yɛ na ebi ka esiane sɛ ɛkwan yi ara so na yɛn nso yɛtumi te a yɛredi yɛn dwuma. Na masan de video foforɔ nso no de asɛnde. Wohwɛ ada anaasɛ alternative roads a, sɛ ɛkɔba sɛ traffic kye ma no boro so a, drivers no bɛpɛ sɛ wɔbɛwurawura lungu lungu na wɔaba abɛsi baabi a yɛfrɛ nom sɛ Anwea Nkwanta. Ɛno nso kwan no ɛna matumi atwa akɔfi drivers no bi cars ɛda so a ɛno nso ɛnenam soɔ na mema me kasa no ɛnwa baaba bɛpie mu ɛwɔ ɛyɛ Sɔkɔban ankasa na drivers ɛwɔ hanom wɔn ɛyɛ taxi rank yi a yɛfrɛ sɛ Professional Drivers Association yi a wɔn twitwa firi hɔ ɛkɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ Atenga Junction ne ne mpata mu. Ebi nso tumi lodu ɛkɔ Ampaame, ebi lodu ɛkɔ pie mu koraa ɛwɔ Trɛdɛ, ɛna ebi nso lodu ɛfa Wood Village ha ɛkɔ Atonsu, Kuwait, ɛtoa so akɔ ɛyɛ Dompa so wɔ Atonsu ɛne ne mpata mu. Nti na kyerɛ sɛ ɔmo union no ɛyɛ ade a ɔmo ɛtraba no ɛkɔ fie so yie paa. Na maame mamaden na me ne ɛyɛ chairman a wɔda ɛyɛ ekuo n'ano nso ɛni nkɔmɔ kakra. Ɛsiane sɛ ɛyɛ sɛ chairman ɛbɔ mmɔden na ɛsɛ ɔno nso ɛtumi ne yɛn ɛbɔ nkɔmmɔ. Chairman, ɔwɔ Akoma 87.9 FM so. Yɛatoto petrol mu ne titiri pa no, ɔmo a ɛyɛ affect wɔn no ɛyɛ taxi drivers. Nti ɛna Akoma FM yɛduru ha, yɛbusa mo sɛ mu kuo a moate wɔ ha yi a yɛasan ato petrol mu yi, yɛto mu no sɛ ebi a car no nyɛ wo a wo deɛ a na kɔba sɛ woyɛ adwuma wie na akɔ akɔyɛ sales ɛde ama wo ɛyɛ owner, motumi yɛ sales no, motumi meet target no a yɛde ama mo no? Yɛntumi meet saa target no. Yɛntumi mmiti saa ɛɛ saa target no. Ɛfisɛ seesei no wonɛs no ɛɛ yɛkɔ na sɛ yɛkɔ kɔ yɛ sales a ɛɛ wɔn gye wɔn sika nyinaa. Ɛna sɛ wɔn gye wɔn sika nyinaa nso so na sɛ ɛɛ yɛyɛ ba a ebi a mɛkɔ fie a mɛnya 20 Ghana cedis ɛɛ 20 cedis. Saa 20 cedis no mede bi kɔhwɛ me me ba mede bi kɔbɔ akɔhoma menya sika kyɛ sɛ ɛnso koraa. Ɛna petrol no nso so no adeɛ kye na ɔmo atum adeɛ kye na ɔmo atum kyɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a in fact ɛdi yɛ nya paa seeseesei yɛtu kɛse sika mu kakra yi a yɛtutututu mu yi ɔmo nyinaa sɛ ɛɛ ade nti na yɛtutu mu yɛtutu mu ɛnso so seesei ɔmo asa ahuri petrol no ɛde kɔ n'anim a bere a sɛ sɛ yɛsa tɔ petrol a na sɛ sɛ sika a yɛnya nkama ɛba yɛn yɛbɔtɔ mu a yɛde bi kɔ yɛ sales a yɛde bi tɔ petrol no wobɛwie no sika a ɛsɛ sɛ yɛde kɔ fie no na ɛsɛ sɛ ɛbɛyɛ 20 Ghana cedis a yɛde kɔ akɔbɔ akɔnma ne yɛnoa ne sɛ na ame yɛsrɛ aban no yɛsrɛ aban no deɛ ɛkɔ no deɛ ano ɔden de ma eh, drivers ano ɔden de ma eh, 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 passengers ano ɔden de ma adetɔnfoɔ adeɛ ɛmu ɔden de ma ɛyi temamufoɔ ɛyɛ adeɛ a yɛhunu amane paa nti yɛsrɛ Yɛsrɛ aban no sɛ ɔmmoa yɛn, ɔmma Nana Addo ɔmfa ne nan nsi fam na ɔmmoa adraivafoɔ na adraivafoɔ na ɛma nnoɔma ɛyɛ dɛn ɛkɔ so. Yɛdɔɔso nti yɛsrɛ no paa ɔmmoa yɛn na nnoɔma nkɔ yie mfa mma taxi drivers. Mehwɛ board a esi mo car no so a, ɛfiri ase rekɔ Wood Village no, moatwerɛ so 2 cedis 50 pesewas. Adeɛ bɛkye adeɛ bɛsa no na yɛatum. Moafa adwene bi sɛ bi a animanim yɛ mobɛsan ato mu biom wɔ ha anaa? Seesei no, yɛ deɛ yɛwɔ yɛ yɛhyɛ ɛɛ association ase. Yɛ yɛ yɛyɛ professional drivers association. Nti saa professional no, abere biara no yɛgye information de firi yɛn mpanyinfoɔ hɔ. Yɛnfa yɛ pɛ nyɛ biribiara te sɛ yɛhyɛ aban no ase. Ɛno nti no sɛ wɔn de brɛ yɛn sɛ yɛn nso yɛntutum seesei a yɛbɛtutum. Na mmom no seesei yɛntumi nfa yɛn tumi nyɛ dɛn ntum seesei a. gye sɛ wɔn aka akyerɛ yɛn. Na mmom sɛ seesei a na wɔretutu mu a wɔretutu pɛtro mu a wɔyɛ yi, seesei yɛn mpanimfoɔ nso yɛde asotwe akɔ akɔto wɔn so. Yɛka kyerɛ wɔn sɛ, seesei deɛ ɛrekɔ so no, sɛ wɔn anto pɛ ɛɛ kɛ sika no mu ansa ama yɛn a, deɛ ɛrekɔ no ɛnyɛ ɛnyɛ yie. Efisɛ yɛnnya sika koraa na yɛde abɔ yɛn yerenom akɔnhoma. Mo ase deɛ sɛ mo kwan yɛ hɔ. Yɛ kwan nso so nsa nyɛ. Yɛ kwan nso so nyɛ. Ɛɛ ɛfiri ɛɛ Sɔkɔban to Old Village ɛnyɛ koraa. Waba aba abɛyɛ gutters nyinaa nso ne guo no deɛ ama ɛso nyinaa sɛ tutu ayɛ basaa. Sɛ wobɛhwɛ Good Village paa sɛdeɛ akofoɔ si yɛ Good Village a ɛnyɛ ɛno no. So hɔ nyinaa sɛe, nneɛma ayɛ basaa ɛwɔ hɔ nom. Baabi a kora mpo yɛbɛsiesie de ama drivers koraa po agyina na yɛ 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 yɛde passenger foɔ koraa po aba no koraa mpo no ɛden de ma ɛɛ drivers a ɛwɔ ha nom. Yo, um, medase chairman, ɛnkyɛ mɛkɔ president hɔ na Driver fɔ no baako wɔ ase ɔpɛni akoma ɛfam so nie aduan aba kofi asante nin ɛte adwa mu mesɛ fra me akwaboa wo nso din de sɛn ɛfrɛ me owusu ɛne ɔpɛni wo nso yɛ driver wo haw paa ɛne sɛ yɛtoto petrol mu yɛnim sɛ yɛto mu afɛte obi aba ne titiri no ɛyɛ mo taxi drivers wo nso deɛ na abɛka de abɔ mmɔden ade ama yɛ kakra no nso bɛka no sɛ petrol no mutumi deɛ ha yɛ paa Yɛpɛ adwuma na yɛkɔ fie a, yɛn yere ne yɛn mma ne yɛn kɔ. Cause mehwɛ nkwadaa nan, nkwadaa nan mesan hwɛ nyanka mmienu. Mɛkɔ no, ebi wɔ JHS, ebi nso wɔ SM. Ne nyinaa gu me so. Nso bɛpɔn no a bɛkɔ fie no, ebi a 20 cedi, 25 cedi. 25 cedi, woretwa ma hwan ɛna woanya sɛ akɔ. Nti ayɛ ɔhaw paa de ama yɛn adarɛfo no. Cause sɛ ɛnyɛ sɛ meka sɛ mekɔtɔ petrol. Ɛno a wotɔ no sɛn? Ɛnna sɛ mekɔɔ a mekɔtɔ me wanka latest no wɔn sɛ ɛdenam 90 something. Ɛsɛ dɛ ɛnna mekɔɔ no wokyɛke a ɛkɔ 45 cedi. Ɛsɛ yɛatom. Gallon yɛatom per gallon. Ɛsɛ ɔsan sɛ na metɔ petrol 80 cedi na ɛyɛ adwuma. Ɛsɛ ɛnna mekɔɔ metɔ 1.2. Akoma FM. Ɛso 1.2 no kora ntumi mfa wo mpɔn. Sɛ first no 80 cedis no na wotumi de yɛ adwuma bi. Yɛ adwuma ɛpɔn. Ama ebi kɔ anɔpa no ebi kam sɛ sɛ 1.2 kora mentumi mfa nyɛ adwuma mpɔn. Yɛatom no nyinaa the same ayi na na wotɔ no nyinaa sɛ bɛyɛ sɛ 40 series abɛka ho. 40 series abɛka ho. Na wotɔ no sɛ 1.2. Ɛna sɛ wotɔ no sɛ. Na metɔ no 80. Okay. Okay. Metɔ no 12. Yɛ sɛ 40 series. Okay. Legend. Ɛna sɛ ɛho dadwene yɛda koraa yɛ nna. Legend. Na ɔbɛ adwuma na. Kofi. Yɛn fɛn si ya. Yo, eti Medase. Kofi, medase. Ɔmo Meda sɛ ɔmo ase. da, ɔmo na. Aye. That is a very interesting scene there. Therefore, but the ɔmo kwan so ɔmo nam so yi. Ɔho Sɔkɔban hɔ no has been the biggest challenge. But JB, yɛnhwɛ the trend na ɛkɔ no. Are we going to see fuel sɛ ɛso ɛɛte?